Okuapehene osubro na wa ho fedru anansia ne nyemba pem no send abayen Akuapem nyame Akuapem nyame Akuapem nyame onamo wona Akuapem wo wona Akuapem wo wona Akuapem wo onamo Okuapem onamo kanse biri no oba no ono no oba no anansia yewura namo Okuapem nam onam breo yewura breo
Sabri Osahene Boafo Ansa, the senior divisional chief of Okuapehene. Ono Noritia Okuapehene. Nana ni fahene onu haye ba ne hemia ewo owo abrempon oni abonse hene wonyina wa ha okuma mpani wie pe ewo Norisi ni fahene nan wa ha enne mama de ya efedodo enna de aye soronko minim se yinim adaya ye diwa ha nyina enne de na ye soronko efe papa Sabri ewo no riti ohini ewo de yewura se ne na wo preko pe ye obisa Okuapehene se na wa pom yewura so agye ne so fefefe Yo, ni fampehin ni iritia yi. Owie pe na nananom ankobiafo. Okuapehene ma were hemi o ha. Amen. We are paying a wine in our Penyago Yampo Kwame so asase ansa asura pay phone san aduana phone san aguna phone san asaji phone san aiko phone san aduana brade mojen san mo mbeni ko fi bejen san mo odosu ya ansa nana mo ko moje bie wa wuti wudin wanti wudin beje bie ene den ele ya daye to so adan ojure chi mojen san pay be nom sabi aduasa ye frema enye bone adaye to so adan nipa bi aya wo ho abonsamfo a sebe wo muade wo mferade so sade yo Okuapehene tigwam a obiara ni tumi onu achi no na wo ye niam bi a emfata na neme munyensa muntu sa nipa defo so ye mea so ye marima muntu wonfo no won sakra ni tie ma ne se ade yo nipa yaw enche kura ye bedi mfrisia ahenu aya yetwa odwura na biri muntama akade ma wontu mu frenti anu wo ye saa no nananom mu sakra won Oseadeeyo Kwasi Akuffo to so abiesa ayoku Okuapehene opasumdwe
Openka bom, nipa bi sha yo adwene say one day won penka bom Okuapehene mu. E ka won kwa danka moja hwiegu. Na so sa de obere so de remma, mon sakra won. Ane ma mon sen. Won a sabe waye ni amo ho a wode wo se won pasundwe Okuapehene mu. Na nanmo yi, munye nsan bi numu. Nipa ni won ya sa de mo ma wo ho nto wonda. Mo ma wo ho nto wonda. Biribiara wode won sabeka ensei. Momo ngani fry momo buwo ngu ho sabi aduasa wasi fran fere wusi a wonso fere sum chine sabi aduasa yandi asumdwe ne epe Oseadeeyo oyabe otutu a na bigu ase a na ya afa na yanso de ahye ho na nipa bi empa asumdwe wogina nserenso na da biara woye ne emfata no muntu wonfo wo se wontie dia obi nto sapa fe hye musuofo beye fromwe nsanio fromwe nsanio beye fromwe nsanio fromwe bravo sanio no di vita bedi no di kokomedi Okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo otuso ebiesa no remambrosan o mambrosan se mpuntu beba Okuapehene mu Okuapehene mu na sabi aduasa obi aho aton ti nipa bia waye wo ho obosom aketew a woko wadandan wo ho na wo mpese asumdwe be krom han muntu wonfo no wo se wontie dia nsu ani abosom Okuapehene mu sabi aduasa me de won hye monsa monse na ese wo ye bia wo ye benya fremwe nsanio benya nsanio ago me paucho ye from Bernard ya odo amekpo new senior head se me bae no school no si obi asase so nti no ese metu me ba eyi me hu ekire asase wura onu ntina ye wa ha se yaba de a ye ba se ye ba yi ye hu edi ma asase wura ehu ye edase nana no mumi mo ensema head ye wura tia me ho gbetie na to krunti Okuapehene nana no mankobiafo nana no mahemia edukrofo ne adofo a enne ya dae toso anan enne mama dae ya yesronko ye di adae ne na adae ne de obegese mosketela wodi asikiri asangagum yewra tiame eyesa na sina head on na pamfo no mbai wokasanin o se ne afiaso anase adae ato na se obabe di won ho be kire yenwura no wa beje ni nsam nhira na wode akodi won dwuma de a o man keke ni di kan okura won nsam hina popentu mot create no ebien okura nsu naka enum ene okura Guinness eno so naka ebien sa chia mi nsom na wonyi mpai ba bi ma won na enche kura yenwura head so hye obo se science and maths quiz na presek fujin afi wabei obehwese wo bijebi oda wase papa sabi di obesra chiame na waman kwan na waji yenwura nsam nhira eninti nana no wachiame yebesre sabri wonchia ansa nana wadaroma wonchia womre gwani mu straight womre gwani mu you Akuffo ishishe pa ho mamo yesra ma mo yo ishishe pa ho mamo yadamase ego kwa bi na chiame ho mo hwe mechi ana mo anim ha den na efese adom etwagu isane se osompa wa akatua eni ti obiara wo ma wadwuma na waye niye na bra wo nyina na nipa rehwe eni ti enya nwonwa se ne gwaye atwahia na gwasan wogwam na ye rade na nhihye se ne ese adwumadi eba so yadamase me se maso boa me paye go a na
yenga yang enim de down na unu wa ukugwa be biara obehia nanabia wo ho se nyina na Okuapehene ohwe nti enya nwonwa yo nanabia ni diga na eja ne na de ma no ye Henrietta ansa na eja ye Fantini Mr. Samuel ansa na nena ye okugwani na abra janwa akan na oye ohimia manana dukua sabre no woka ohimia na nena na osum sabre no mu okwa agugu presby primary ko wie wo priso presby primary esan na eja ya bang adwuma we ko we wa Swansea Methodist na okwa Apam secondary school wa Apam owie no osamba kan PTC as is your friend PCE ekropon ansowara osanko St. Monica's Training College wa di chire ma na onyame bue kwan foforo ma no okọ United Kingdom eyobro ni fitel krom na eho no odu na se okọ driving school enu nti wo ma no ngoma se otimi ka bus me ka sabre na bus wo ho na wo London ana se UK na one obibini bia oka bus ana obro ni sabre no wo fe no coach eno oye a asembiara ma onfia duonu anum 25 years wanya banse mamane wona adwuma mu anum no oye adwuma no oba fie so beje na home wasangde ongani kari no mano ekugwa akwam hemia waye se adwuma ya mere bebreni na abangso ma bonus na baso so ADR practitioner ADR no ye kwan fofora waka asem wo court se na mo amunim court semte no dakoro nsem eba court obosome afe na eba se wasem wo court na unwinwi se wonka wasem ma ana se ache dodo na de biara se eba court nsembi o yeso ofre nanse fudu da bengda na ebedu so enti obia yi wa kwantetewe a oyese adwuma yi wo circuit court we kropon enti ukwo na usen kohia na menya onwonwa Okuapehene de nani atofam ara ewuse obia intaban mutirew na so de ne bata ne ho a ebeyi enti na ogina ha yi won ama no mrato hemia Okuapehene mrato hemia na efua onyeni mrato hemia enunti na enya nwonwa is a medical akase oye ADR practitioner enunti na nsemo de mejede se ebiri ntwam wo nanima obeje mu a ode nani ha behwe wotomra wo have dia na amane na wanya won nsem osinkunwa na ofre wo na wankwa na jama wawie anen wo ofim yo nana afua onyeni ogina wo se na nyame ne nana Oseadeeyo ya amane eso nani ontumi van sheketa ase aniti ni guadata yi wo guamu ahimia me ka hina ni meja hina ahimfisofo ka ho bi won ayi na fi secretary ha nso waba se ne nana bia gina guama ontumi nya ho nye na adwuma nti wasere kwan me ka hina ni meja hina enu nti ade ya fese no na wanya ne keke obaya Okuapehene waye bia man okura ne boya mu ade na na kuro ntihine wonso sara okuma mpanyin ahemia onumisa onu mu na hwibom na so onya omumu ankobiafo
Achiamia on the mobile Guma. Traditional Council, Munti na Wojina Gwami. Office of Okuapehene. Ipintinfo, when I'm you na begwem. Chinichufo, Abrafo, Mentionfo, Asokwafo, Sameka is a pa or homam. Security. Nkongwasiafo, and I won't go a fee. And I hinkwafo, Nanabia and Yamumu, Mobile or Anunti and Merepum, Bekamansa. Obejina, Ose, Okuapehene, Dom Bewo, Okuanse minerals, Naka, Snap, Cotton Bako, Whiskey, Ose whiskey, Oquay no brony, ye, Oye no prepare for him no 2 to be around Kogwam, but on your man, Gwamwa. Okwase Okwakoye sash whiskey be out in ya. Okwan say malt. Ne niama huru gwang fita. O ju son mfimfini. Mfa mre gwam na mfa nkwohye achi na Okuapehene ne dom. Hu na yo niama mfa mre gwam na wo hu ni ye. Ye mfa mekire. Mabre won yebako yo ugwang fita ngahye de guare no ahye ni blue ono gina gwamu na mrato himya na onyeni gina ha ono na abusia ne ahimya gina ha na ye nga ano yato yeda masiba baba. Yo, Sabri de na Yabesre na Ochampagne, Ochami Janquadade, wedding anim, na Neakano or the Atuasua Main. Continue chichirboa. Eye na no nyeni. Eye mrato himya. Na eka ni nyina ya ati ni nyina na edubra yede ne bekire ni wura. Ti yesre na yede na chie ni wura so kwanda ho. Yo. Nabia. Eti Ochami Jangbedu ani mi je say won afra mi se meja obaako. Yo, Okuapehene say wanhu na opese kuredu ha na enye say bufu so na watu ni tufuhene na esamra so mejina na nanmu na onye biribia ama no ade a waye eso nani na oda wase papa se wanya. Yo, Queen Mother say manka baako na onye ni Queen Mother ni nyina wa Okuapehene oni won kirewfo won sika so onu no kurai na wo se meja o eno dia ese meka enti na obia ni ntaban mu trew mama mu se na waye bi yada ase Nana man kobiafo nana man hemye dukrofo ne adofo nana man hemfo amufi nkro AWUKUDAE mu nana ni fahemia ne nempehin etie na ato we say AWUKUDAE Municipal Assembly enna kinim sie di ade ye ne won a ya ahwe won ani ma ache efi ne won abedua na aboa won apaye nyina ye wo ho asembisa bebisa won daachi bi Coordinating Director on the Deputy Town and County Fiscal Planning Director waha Payfuna Kandi and you win an amisha anymore. The coordinator waha Ose ne ya diet to swananga
why elite na waba woba no abeka bibia kire ohene ne nempahin mira coordinator pacho ekasa firi nini yo euro chame ya kwanso boko nana nempahin funso ya kwanso boko ende AWUKUDAE yenya invitation enti yetutu nyoma sisi ani no na ese yeba bre no asunti nti yeba ya nsato aboto frɛ municipal assembly Okuapehene North enti na yaba nti yeba ya boko yo nana no machi ame yenwura no Osahene sana municipal assembly kanin nti yensempa yenwura chiame ho meti na to kronti Okuapehene ankobiafo nana no mahemme edukrofo ni adofo ni abusua se sana municipal assembly wokasanin ose obaya won snap pentu abien on su nakadu ene won bua yeda so ni wode be somo henenen yo yebe somunti adamwase na yedamwase nso se mo atwen mo ngapai na boawie yo ana yo yewura no machi ame wosi mo adaroma wo besre na won achia o hene agini nsam nhira me ba cha mo ntwen ansa ba cha mo ntwen ansa Osahene zoro bisa mwasemu Okuapehene achama wo ede pamuchao ebire koso yesremo madawroma mumfa mu nan nsi fom etese baalu mu mempa yansa ni ahwehwe bi etare ntare mumfa mu asonto fom na mumfa mu nan nsi fom na more tete yenwura ya pamochao enyafe ya woniema bebere weyenim sabiri na tesi yedum tutu no ne amahini akoso ne amamaso adum ne amampuntu akoso why yedamase na wieye yesese de yekwedi anim kan fa ekodru asomdwem inshani adom bi efata yen ewo bosome epu ayerem papa Yusuf adom yen yakoso ade Okuapehene manso shonsa serade pejawonsa 200 years jumedi ayeba biding na yesese de ma ehan ento yeso papa Yesu enye se ye bodua de ne mom de yesese nipa bia omma jumedi emaso de arade dane no emawo ene no endima yen ewa Christ Jesus dimti amen yo papa sofo yeda wase sabri yebedanga manana no machia me na oh bayin yeri tupu yentupu se esikafo ye hiafo yetupu se won adwummɔ ne wo ntirimun wo musumo on atifi enye nipa yeri tupu yetupu se Okuapehene ekropoman enyankoso bibiara yeye won ebe nyina nanam wokwa mumfo kwa asumdwemu wodu nso a wode asempa akọ na nipa bone ne de sabia biasa one day nhia yegirai wonka hu bi enu na asembrefo aba wontumo nka wowi a wo mehwe glasses na abobor na behu sankyereni defe yeka yehu se adwommɔne bi wonipa bi tirim puwa yetui se nipa na adwommɔne wo tirim de wonka hu nhira yese wonka bi mpanye punio Benya Efremwe, Professor Punietun, Yetupu se, enipa bai, bebu adai, etoshanan, munshire shirawon,
mumfo nkodu atran so adwuma sika kokuduro biribiara mama wombi na abonefo na wom ne de a woyi suba bonedi ne de won kan hyenhyire ho bɛyɛ frɛ mu yi epunio bɛyɛ punio